Yo, order for and baby, I would be a mama catch you. Me papa, John Dramani Mama, former president, Neshiana, many papa begin come. And you may have a kid to be papa, and you may not come as a pa, that's here, some kid to be, and son of many papa chassis, or Becca Abrabo Bia. Oh, papa, then you may not come as so. I let all corn. I no correct. Abrabono muna all corn. You best shas here. I let the across to me your pie. The across into moon soldier. Eh, and the papa castle. I let you see a book of them. Eh, now pay be your home. Eh, Bampedi is so just at the avenue. Eh, papa come myself in there. Made us say, you best shas here. Eti papa tena sidie na medical bisa no e kwanso na me no atwetwe nkomo me da sesa wa ya so a wotie me da se bebre dada we de enese woto ame a eye wa wo ba mama ka kire ni me wo Germany Berlin na wato ame ne na me no we ba betwetwe nkomo wa mama te ase se wo be ka wa brabo mu asem bi a esi e de a kire wo ma e ne wadofo amawi ase Ghana baby a obi ate wo kasa yi no afa baby e de afiri mu enti mema wo kwane ama wa hyase ti me da se kwan da fam yo ka kire se wa man kwan de a o papa se de wonim na me ye John Dramani Mama me ye bema me di Ghana o man so pen me wo yire e wo ma me wo ma mema me wo baba na ebre bi so ye Ghana for e de Ghana bendwa kese no e hye me nsem metena Ghana bendwa iso ebra metena Ghana bendwa no so no metena so emfie enan no so ye no omanfo no e ka se de na bepese me ye Ghana man no mentimu anye ne saa enu nti no ye je abendwa no efiri me nsem na menua bi a meni ne hyiaye omodi abendwa no hye ne nsa na bra menua na eba no de no okache Ghana fo a ne se dem fan so no nhwe obetima aye de eche de me ye no no kure ni Ghana fo so eje ni tumu e de abendwa no e ma no se be de so na hwe emfie na ye dikan ekoye na trase de toto meme de no ho emfie empim dunsia no eye 2016 no Ghana fo na hu se de me beye ye no ene de ono so beye ni fie nan no na ebo abura ama me de ne kare ni kakra enu nti eye 2020 no be sha ase se me nenum yiru yensan enyi na biem no kure ni Ghana fo no be ma me hu se na fe ma ye mfonsuo bi a na nke wose me ma be hu na so ni nyina mu no mesai edi ntwa me di ye no anhame afi baako eye 2021 meda besore anopa na me di dwo mama eda abontene awia metumi na ya dwo mama anadu adwo mama na we ne me bisa Ghana fo se na se so eye de ba asem ene Ghana fo yi we ne besore ye dwo mama ye hia wo sa no wa ye niam se no wan kire ye ka kire eniam me ye ne bi ne se me si suku adan me si hospitals me ye edwa ahodo chip compounds bebre so ne me ye me boa teacher fo me boa nurse fo na sa ne ma nyina no me ye Ghana airport kese so me ye ni nyina terminal 1 terminal 2 terminal 3 che se eniam me ye de na eye bebre na me nim se enkamfie nan no bebe sane de amame na fema panie ma hu nyina ntoma ankoba ne saa enu ti bi nua na obaye no ene ma me ye nyina no obeka hye nipa hu enti afedie ba nkasa ne Ghana fo ebe kododo edan a masi ehu ne bayiyi di aba ba bi di sagleme be kodo hu ne bayi ne ba akọ baabi ne ba akọ yi dwa wo ho ne ba akọ yi school dan afedie me nko no na be ye Ghana fo ne be ko amame na enu nyina mu no eye radio station bi a sabre no 2016 no abrantie bi a na ogina so wo Ghana man mu a
me more radio station idi efise oni ho biom abrante ne ye Captain Smart abrante yi saye kase nipa gu nipa ni mase ogu mani mase waka nsem bebre nanso esan nsem ye panyin nti manfa anya asem abrante Captain Smart kama afedie Ghana enne 2021 Captain Smart ka kire Ghana se mimi nti afru wie nhyɛn akokura ye fe ne se Dubai o kama Ghana te se mawie sika makoto dan ekogu sa akure yi so ono akwa aba be ka kire Ghana se sa mento dan sa me nisika bi adamange wo ho eno na ho abrante yaketua bi so a abonuma ba ma ha ye fe ne se teacher kwadwo oye teacher kwadwo o kira de no yimpase de abema yimpase de a wo yi nyina no na ye medwo mama se oye meba enti niema bi wo ho a odi agro afa de 2021 abrante teacher kwadwo so apa mechew se opa mechew sa ye sanfonso no ni nyina magie atum oye meba akukọ na ni tiaba na onkumba magie safo nyina atum afa de mekoda sore ya de metia ne se eye menua aban a ye MPP abani eyi teacher kwadwo adi afri sukuu mu bewo me ma me ba wiase me John Dramani mama me brumfie aduosia me nte ne mpanyinsa ne nabakosam da ena ba ma yi ba yi nadi esan se eniama bi a abema na koka a me breso no na oka ne saa edi di me ho fewo no enne abema na koka ama ba yi nadi eno na ho afedi asan yakoba se nursefo me ka kire be se allowance no me mfa mabe nursefo sori tia me enne saafo nyina hwehwe me afedi de esa ne kobiem aboso kaifo emema binum asofo binum sori tia me saa ne ema nyina no me de megitum se enipa de ebia me twa kwan na menim se machiachia enu ti achia ntini be ye den be ka kire me saa ne ema nyina beto odwa se Ghanafo afedi e ba hwehwe hu se saa ne de meye no na eye enu na ho ka kire afedi de asena koba bi okura ne se eniema na nka Ghanafo be susu se abani de beba no ene na ode oba ama Ghanafo tete Ghanafo ha eti de bebie ba no abeka ne se ye John Dramani mama na wo he me de masem nyina ne se da bia na me pagya me nsa baako e de kire soro se masem nyina wa awurade ho eti se awurade ayadom na Ghanafo ho anwo hu se eniema me beyeye sa sebe ma medi Ghana sika me di bisisi interchesi wo hwe ne Ghana kwan bi a metimu yeye ma meye ni nyina afise nipa beye bi wa meye ni nyina na ni nyina so no na meguso se de beye a ma hoden ebetimu aye enu nti ebra sana so se afedi Ghanafo yi ba ne baabi a menam baabi a mefa meduru baabi bi na afedi eduru nipa ma na aye ntutuo ne bede ebome enne saafo nyina no meduru nipa ma be sana ahia me masem a me JDM me kan se enipa hwede otu aniwa awurade hwa akoma mu enti Ghanafo be hwe mi nipa su be hwe aniwoso nanso awurade hu makoma se na Ghana ho do eda me so enu nti enne awurade aye ama Ghanafo ahu se ma mese Ghana sika na ne yete so no manse no na mo de ani betim bia no ne mpagya se ndi oye enu nti masema nne se wo papa wo frɛ me se wo pese me meto manu ntuo na menka asem bi ema wadofo entie eniema a mafam a ensem a metima ka no ebinie yo ni dada na me wasam kakra mienu miense bia mepisa ase papa enti bra ne Ghanafo no be ye wosa no na sen na wo ho ye wo ana se sen kra ne na wo pese wo so wo ye yo ka kire se wa bisam sa ase me dia na Ghanafo e ka no de na da bia me ka ne se me ma meti ase na obu bebi kire me se de ewo hia ni timu no eni ni nsem enu nti ehiafo no so bebre na ne sebe ne be wa adwempa be won sempa anka be betimaka enu nti ebre ba ne saa no metietie nsem a ani biefo no nyina be ka e ma me hu se saa be so be wo moa bi a be betimi di ayeden atamachi enti meti hoi me sorry se enkora mema
beka okada bedi motoi ema ahane no me ne saafo yi ebedi nsa woso ni nyina mu no eye me nua aba ne MPP sore se de me ye no enye nanso de wo bi so betima ye ama ne nsa akona no afa de asem kakra kakra MPP aban no a wo baaye no obeka ye se o mabema na akọ school free enne na mane ba friend say ye John be na school no ebra no wo ho ne yetintu ye school fees na de o ka se o ma ye mana akọ school free no school na say school na tete apansa nkora no po be nya ba bi ntina efise wo school da na wo si ye no be mie ye e ma be ntina mu nti be so be ka ne sa kire me a e ma ka kire be se safo yi nkita me mo anu moto opunu num na mo je safo afiri me nsem mo de ama bi nti nyame ya adom na ho sande safo ne hye me nsem de a na kire se epono no mabie enti sa safo yi de me pese me ma Ghana fo nyina hu ne se ka kire eya nde se wayi safo yi ama me Ghana safo yi ne me John DRAMANI mama se Ghana ba to no punu se nyame ya adom na be je safo hye me nsem a eniema bebre ne masana hyehye ya me de beba na maso safo amu sei na mabie pono no e de ama Ghana afa ne ntoma pa bi afira dada ye dase enu ntina chese wo hwe a sa ma na be ma na okọ school free no sa school no amoa be wo ho KaakyireFM eya me dese wa bisa me sa asemi ena sa ma ya ne be sore anopa ebomidini efreme sa ma na ne ba gie gina ma eja mintimu enhia be ene be ani ano woso se empo mebie ma no se mechire ma akire ba hwe yi a na eja atom no sa ma nne be ne betentumagu ema mi hu se sa sukuu na be ma ne be kọ ni free no amoa be yo ene na dada ye da se ne wo de wasem bi sei me pese wo bo wasem itofa na wo ma yetie wo abusua na dofo yetie no ye fa ba efira semimu sen na obesi abo no tofa yo se me be tna me be afidi kase yi so na me ne hia ye ni dwumadi a wodi ye obi nim a obi kire na obi nim de me John DRAMANI mama ye ene ma kire mu na masem itofa nyina ne se ewiase onyame wo sede obo obia adwene so ni ba akofo tim eni ti nipa bia no sa wo ne wo nua nipa hia e wo sa wo te ase se de wo betima ye no ebia obi so obetima ye de ye chene saa ana obi ontimo nye eni ti John DRAMANI mama de me pesa me kama Ghana fo nyina mo te ase ne se mo mfa masem nya futuo sa wo ne obi hia na o ka kire wo se so me hwe a onye Yesu Kristo onye agye nkwa no a obetima beje wo nkwa na mo no hye nipa no de aye bida so ogina ho a hu se we de betima aye nti wo de wo be ya ye bi ma ye hwe ansa na ye hu se ye de ye ho beto so ana ye mfa ye ho nto so enti masemi eya hweyie se enhwe de etu ye niwa na mo hwe akoma se de nyame asem kire no enti masemi mebo no tofa se de akire wo yo papa ne na medase bebre se wo bate se me maton safrew na pema ni munyamfo John DRAMANI mama okukodufo ye bema wakasa ma hu se yes bema ni wa ho brase enti papa mejina madofo nyina na mu eda wase se wo bate se me meton safrew na wabetena manim ene medi asemi hu pensempensemu minu ya Ghana ni a wotie me se wote nsema ye papa John DRAMANI mama okaya de papa okan ne se onipa hwe de otu yaniwa awrade hye na komam eni ti Ghana fo yesre mo menu anu maburochirefo ne yakwa nyina no se de bia ne mo ka no aban no de eye MPP ene NDC memi wo Germany ti de bia me ka kiro se eye SPD ene CDU eti de eye papa John DRAMANI mama o kan se 2024 inshallah monto mano kwan bi obefa so a eniema betuto yie no onim se owonyame onyame a eni ne hwamo na osi ne hene na nipa ntimu anyi na henche na nne sa henche ne sa behye ni ti no obesane e de na si Ghana konwa so amana ye de Ghana fo eni beso meda wase
Osaka send it from a wunia say way a rare story from John Dramani Mama. Ewo mama KaakyireFM nisuniye. Me da si bebre se wa yaso na watie. Daddy, yenso ye da si bebre. Nyame nhyira wo. De yenso ye be ka kire wa ne se eyezu eyeza amefa meow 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 meow. Wo hwe me bando na ebo me nsana eye dream na wo dream ne say me dream ne say John Dramani Mama obesan ya babium inshallah amefa meow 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 eyezu eyeza ndc emiojo bodo